no emu e wo mantem no emu a wono mo asabi wadi dem woni padua kwa ne baabi ya na bra no aban de sika kokosi mansi no assembly ni so a wode won chefa ma wo mo de bituto akade ma wo no mo na beto adwa sasa akade no dodo no age a woton ene odi si press no age sika foforo bi won so a waje de agudem a won fa nya adwumanti mfaso bi ne so ntiafutuo akwa ma wo titrani ya woda wonu mu asabe wadi dem e wodoma Westminster ni mu obono mantem mu Dixon Kwaten ebo omanfo a assembly e de won common fund eto emfidie e ma wo mo so won fa nya adwuma empe kakra hye won botomu a okokoto nto mfidie ni nyina akokose wode nema ma wo mo se ebe ya obetimi amo asetena ma hen ha wo mo se nto bibia wo bewunu se fridge anase adepa mafidie a wode ama wo no akokoto no emra ene obedi at this present prince anyway na we ebeba ye bekom monitoring no ye hu ye ne se bi wo ho no ode asidanim obaye na mfuturo abọ no ubisa na ne nsem okeka ensisi so bi wo so a wo bisa se ne de no wo he a o se me na beje ana me bebi abefa de kokuru kase bi se free nom ni na nyade a ha ya dwen nti ye sisu dua ama mama tiase se next time ye ba na sa ne ma na ekoso a ane de baby ayi no wo bia be kwakofa na de o serious na de o house oboyisu na setrem akoyie no ye de be masafo no eno achi na Francis Opon mensiri krache obro no ne so echire mu se oye won hwehwemu no hunu se wunia wode ma wo odi akoma wabusuani foforo se won fanya adwuma na ase waton edi sika na hye obotomu a enya de ya wo kyeche ne ma onsa beka biom nipa aduonunum 25 disabled for na yache no ama omo hoka 80,000 Ghana cedis tafo na yede no na omo a bi ha no omo aton bi ha na omo de akoma ni pafoforo bi ha no omo de asi ho no ekoba se ye yenhyehyɛ foforo a ye mfa omo nka ho kosi se yebehu se omo ede normal ede mo no adi dwuma ama so aba mfaso eno achi na wo mu bia wonya asa dwumadie mu chefa ene adom kase atwetwe enkomo na form asetramu edin so ebe ne den ade anka wa person ka wo be ya anka ebe boa because of situation when to menye and say na ma life ni be difficult kakra ti there we ebonya mempa is o mi kwan family nse adwuma we na katua no ntimi survive me a nse so me nyini ntina me srempa info nka o mama me we na me fan support na me nya me amadwuma kakra nka we na